Abusia mu akwa abasronko so de aba menhia ahemfie. Saa mmere nyina menhia. We say menhia ahemfie de na dua de ye pede wa hase abusia. Obegye di se ene da yewura Asante Mamponghene new chief there be ohin a new chief a yedi nasi so no ene na obesai e de akire Europe so Asante Kotokehene Otumfuo Osei Tutu mienu e wo menhia ahemfie ne santi ene abodwata na kyese ye ba begye na baba na fe yata na chi na watimi akonkoden e de ama Asante Mamponkro no ebusia yin anim se free bride ne ye yi ni kire ye na controversies kakra ba na ye begina tumi anyine ntum Europe nso agina tumi sent last 2 weeks ene ko so ade kire ne man Mampomman nsuo mu awia mu da suo mu kyese awo mu mo frɛ na obeba enti ene se bra so a obesai de akire yewura opemso Asante Kotokehene enti nan mahemfo nananom ahemafo ye behwadeefo krom adehye enyina gitwi abodompem ababa beduru ha sei fefefe kama ye nyina ye baba behwe na afi ye beta na echi na ye bibia akoso wano na ye nana ye de na asiso yi wanya mfinhia na aduonum ba ko 51 years na nipa okotena na ohena okotena na konwa so ye da asebro sei bonsu otoso mienu ena okotena na konwa so nsesi ade Nana, the new chief of Asante Mampong, Dasibro Sebunsu, wotoso miensa. Enti yet ono ena samre wede nesi swate se okotina Dasibro Sebunsu akunya so. Enti ono na samre oba besai de akire Europe so amamre ne amane kwan so fefefe kama. Enti uhwe dom ye wa ha ya efiri baabi asa amene ampon Mampong kontonchi ebu ehia kuma ne nananom na samre o mabo ademu e wo menhia ahemfe na busia nananom guso mu bananan mahemapo nananom ahemfofo samre tuabodom man hene ababa bepiem wa ase ya one na hemfo no enso aba ha fefefefe kama ene yewura tenase otenase wi ansana da sibro se bu nso otoso miensa abesai de akire yewura ebusia ne ye bisanka ye hwe se ono ne ohena otoso sei ewo Mampong honom nenso nana anyi nani afi enti arefre kakra wo honom enti wantimi ankai se otoso aduonu otoso binum otoso sei anaso otoso sei enti sa wo hwe mo hwe TV na se wonim da sibro se bu nso otoso miensa wonim de otoso a abusia na de ato comment section na se de amaye fefefe kama na aye de na aye fe kama fefefe enti abusia koso afa adwenhwe ne nso to honom ufi Mampong fine fa Mampong ne mpotemo ohina asamre obeso ade akye Europe msui abusia de hibrantie sei na wohu no sai na wosimi ho no sai na wo hye na esan say ya start create ni ho adan says oh efri robert na so no enema bebre no age onya ma yempo no yehunu niema a wo ye ye nti sa nipa yi se samre obeso ya na yeti se ye behunu niema ewo nanim a obeye de aboa Mampong ene ne mpotamo abusia ene de yesese bi samampa ne yeso ne bedin ene bretu pc be bi owo biam gidi se na sebro se bo nso totum yenu be bi owo biam gidi se na ni beji san say sɛdeɛ nkɔfoɔ di ne ho adanse wɔ abra a ɔtɔɔyɛ no kɔ akura no abusua saa nso na yɛdi deɛ yɛdi n'asi nanan mu nso ho adanse pa ɛnyɛ adanse bɔne adanse pa san so obi nso sɛbi obi firi mu a yɛdi ne ho adanse bɔne nso wei deɛ adanse pa nko ara na yɛte na deɛ yɛde n'adi n'adeɛ nso adanse pa nso nko ara na yɛgu so a yɛte ɛsiane sɛ ɔstatee suban pa ahobrɛaseɛ obuo nti deɛ Mampongman ne Mampong nananom ahemfofoɔ ka nyinaa ne sɛ momemfa ahobrɛaseɛ ne wɔdɔ emfa nye bibia weyo menti ase menye sei yentu ne nyina mu na afei yemmoa no ne yemmo na chidom na afei omu Mampong ekuro ne yenti abusia ye hwa ahemfofo ne gu so akyese omu eba ahemfofo ne gu so akyese omu eba fefefefefe a bibia ededa na akwem kama sɛ mdi kan na nanom bi aba tiabodom hene nso so aba omu nso gu so akyese omu ba a omu di omu ne munyam kese eba abetai akyire nti ene de ha botum na ha tum ha bono ni na ne se breto peso to so miensa na tibiro se bu nso to so miensa ono na sa me yobi sai e de akyire yewura openso fefe kama
ɔno na saa mmere yi wobɛside akyerɛ ɔpem soɔ nti na wohwɛ a aha abotom aha nyinaa abotom nti abrafoɔ no nso gu so wɔ ha asraafoɔ no nso nam ha fɛfɛɛfɛ kama paa ɛno nso yɛhu no biribiara ae ɛno nso yɛhu no biribiara abusua Asante Mamponghene ɛna saa mmere yi wɔate dɛnɛ ne nyinaa ne sɛ bere so da ase bere sɛ ɛbɔ nsu ɔtɔ so mmienu nyaa ne baabi kɔɔeɛ no nananom kɔtena ase ma nananom boa wɔn mu no ɛyɛ kyɛ sɛ ɔhene Leslie ɛna engineer Leslie no wɔyii no a ɔbɛdii bere so da ase bere sɛ ɛbɔ nsu ɔtɔ so mmienu adeɛ nti wɔbɛdii n'adeɛ no ɛna kyerɛ sɛ wɔyii ne kyerɛeɛ no yɛde ne bɛkyerɛ yɛwura yɛde ne bɛkyerɛ yɛwura yɛde ne kyerɛ yɛwura na kyerɛ sɛ ɔmode no ɛsɛ akɔ mampɔn ama no akɔsae ɛde akyerɛ mampɔnman nti ɛna kyerɛ sɛ ɔbɛsae ɛde akyerɛ yɛwura ɔpem so na kyerɛ sɛ n'ahennie no adi mu asi pi na afei asi ta nti wotumi sɛ nnɛ aha ayɛ butubutubutubutu kakra aha ayɛ butubutubutubutu paa ɛnyɛ fɛ de agorɔ papapapa aha ayɛ butubutu san sɛ mampɔnman mampɔnkuro mampɔnmu no nyinaa mampɔnkɔntɔnkyi ɛbo ehia kuma nananom aduru ha afiri mampɔntɔn atra kɔn nim abɛduru manhyia ahemfie a wɔde wɔn nyam kɛseɛ ɛbɛtae bere to pie sɛ daase bere sɛ ebu nso ɛtɔ so mmiɛnsa akyi na afei biribiara wie nkonimdie biribiara wie mudie na biribiara kama waano ɛfɛ papapapa abusua ɛnna yɛsua asante amammerɛ ɛne yɛn amanneɛ sɛdeɛ asante amammerɛ ne amanneɛ ne teɛ no ɛnyɛ fɛ de agorɔ tumi sɛ anibere wɔ hɔ ɛsiane sɛ nnɛ anibere aba ɔmo kyerɛ sɛ yes anibere aba papapapapapa nananom atena ase yɛhu sɛ kete ɛkɔ so ntumpan ne yɛ dede gyigyi gum guguruguru ɛnyɛ fɛ de agorɔ koraa ɛfɛ asante amammerɛ ne amanneɛ ɛfɛ ahemfoɔ no ho yɛ fɛ a wɔn ho twa asantefoɔ nso ho twa asantefoɔ twa saa mmere yi ɛyɛ bɛkyɛm brekum mahema na saa mmere na ahema aduru ha brekum mahema bɛkyɛm yɛ tuntum brekum yɛ kɔkɔɔ brekum mahema na saa mmere yi na n'asɔ no ɔno nso ɛno aduru ha fɛfɛ kama no ɛnɛ ɔba asetena fɛfɛ kama ɔba asetena abusua saa mmere ɛyɛ yam ma abona mahema na saa mmere na ɛduru ha sei no
I abuna mahema na samre wadu ha sei no I fefe kama abuna mahema na samre na ehema edu ha sei fefe kama sana abuna mahema no abo fita amamre na amane etechire yeso fitinya no abo fita kwa debi amamre ene amane etechire kama fefe efe papa nti ahemfo no gu so yɛbɛfa adwenkyerɛ no bra mekenkan di ama wo ɛhefa na wohwɛ yɛ firi mekenkan no nyinaa kama na mede ama wo afei na wahyɛ video ama ɔdɔfoɔ bi ahu sɛ saa mmere brɛnsebrɛ sɛ ɛbɔ nso berɛ tuo piesie ɛkɔɔ ne kra akyi no nyame adom ne nananom adom no yɛnya obi asi n'anan mu a fɛfɛɛfɛ ɔba bɛdi n'adeɛ nti ɛnɛ ɛna saa ɔhene yi ɛbɛsae de akyerɛ yɛwura na afei wama ɛne obi nso ehunu no kama saa wama obi nso ehunu no kama saa nti egu so ɛwɔ mu ɛwɔ m'akyia nananom nso egu so a ɔmo ɛba kama saa mmere saa mmere Antoine because na every minute so kakra Antoine na samri na ababa bedru ha sei no na Antoine na samri na abedru ha sei ya ono nso ewre mu no na Antoine no Antoine bebe dani dua yembodua wo ye dani dua wo bisi bodua wante yembodua ye dani dua wantoa nti sa na tinti na Antoine enso eno no Samre sampa mine na samba jafla na samre na abedru ha sei no sampa krowura na abedru ha sei no sampa krowura na sabre wa bedru ha sei no na samba jafla na samre ema kodufo nyamfo mpe ne ho asem ope hehe ompe yoyo wono no a peaceful man sampa jafla na samre na abedru ha sei abusuafoɔ mama kɔ ababiem ɛba ɛyɛ Otumfuo Osei Tutu ɔtɔ so mmienu n'ahemfie a ɛyɛ manhyia nti deɛ ogu so a wohwɛ no ɛyɛ ɛnɛ ne da a yɛbɛsoɛ in anaasɛ ɛyɛ Asante Mamponghene Dasebrɛ Osei Bonsu ɔtɔ so mmiɛnsa wɔbɛsoɛ allegiance ɛde ama Otumfuo Osei Tutu ɔtɔ so mmienu ɔbɛsoɛ allegiance ɔbɛhyɛ bɔ na wamake promise ɛde ama Otumfuo Osei Tutu Asantehene sɛ ɛnɛ da yi ɔno ɛyɛ
Daasebere Osei nso ɔtɔ so mmiɛnsa. Sompa a ne nananom ne wɔfa nom ne nana ne Daasebere Osei nso
Anti na hima mu na kyerɛ abusua yehu wɔ mu no na hima nsitase ne ntini ɛne nkonto a atwa mampɔn ho ahyia no ɛna kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa de ɔmo animuonyam kɛseɛ ɛbaba bɛtɛ akyi nti abusua tumi sɛ mmarima mu mmarima abra ne mmarima ahoɔfɛfoɔ mmarima animuonyamfoɔ nyinaa ɛtete ha bi mampɔn ne kuro ketewa enti ɛnɛ deɛ kyerɛ sɛ mesi ampayɛ bi da na ahemafo mponi o na ahemafo burukyi ho nwi ɛna ɔmo de ɔmo animuonyam kɛseɛ ababa bɛtɛ akyire abusua ɔmo ayɛ ade papa ɛsiane sɛ obi nnɔwɔ a ɔnkɔ ne wɔntu anamɔ mfiri mampɔntoo kwa tenten ɛntaa kwan yi mu ɛmfa ma metaa wɔ akyi wɔ manhyia ahemfie dabi obi nnɔwɔ a wɔnyɛ saa ɔmo de ɔmo akyerɛ wɔ dɔ soronko ɔmo ama yɛahu sɛ so ɛyɛ nokorɛ ɔmo akyerɛ wɔ dɔ soronko koraa ɛwɔ ha sei ɔmo akyerɛ wɔ dɔ soronko wɔ ha sei Macho do sonko kra ɛwɔ manhyia ahemfie na animuonyamfo kokodurufo a ɔmo ɔfɛ na ɔmo atwa ɔmo akyerɛ wɔ dɔ ankasa mo hu sɛ ampa da so sɛ bonsu wɔnya ne baabi korɔ ɔtɔ so mmienu no ɔkyerɛ wɔ dɔ soronko nti ɔmo nso nyini ma da biara da sɛ ne nananom adraworo ma ɔmo aboa ama ɔmo atumi akɔyi breto pie sɛ da so sɛ bonsu ɔtɔ so mmiɛnsa aba ɔmo nso de ɔmo animuonyam kɛseɛ ɛba abɛtɛ akyire ɛnɛ mampɔnfoɔ ɔmo ayɛ ama no agye yɛn nsa. Okay, na Jansen ni. Wadame bro. Na ɛdeɛ na ka mo mampɔn ne Jansen twa ka bɛ ne da montɛm. Oh, Adame bro, amamre ne amane kwan so de. Sebie bro, sɛ ye kan mampona. Asante nyina sebie bro na ni country eno no. Na wohwɛ dwansan so a dwansan sebie bro kotokɔhene. Ne wo fa se prekope na ɔde ne kotena sebie bro asante achim dwansan. Nti sebie bro som ya ye som asanteman eno nti na ma enei sebie bro enye coincident kra na mom amamre ne amane ekwan so omomienu eba ababa besibibi akire sebie bro asante kotoko ehene Ne sɛ mampɔn ko nya Jansa ho. Debi sanse kotoko ehene no wo fa ase se bibia ekoso a kotoko ehene ne nindie mu wo ma sebe ne hu nipa na ehwe ese bibia ekototen se de beya sebie bro obi enkonko ya ade a ebetia sebe yewura se mpanifo se aboa bi beka wa ne firi ntumam no no an ntumam so de se bia bruso odi akira na ne ni krotwa wiesia e de hwemu a bibia ne oba be de oba be yi na asutire ama se bia bru odi ato ba bia se bi eye eda eno nti na se bia bru hu se omomie no ekobomo no Ne kyerɛ sɛ ɔmo mmienu kɔbom na sɛ breto pie sɛ da sɛ sɛ bonsu kɔɔ ne nsa mankyerɛ ɔkɔ akura yi na yɛyi nanamu sini na sɛ ɔmo gye ne tom prɛko pɛ sɛ amammerɛ ne amane a na se twaka bi ɛda mo ntɛm bia mo nso mo ne ne toa so sa pepepe madame bro sɛ mo akyerɛ wɔ dɔ so sa pepepe ɛnɛ deɛ na mo hwɛ anim wɔ manhyia ahemfie enne de ye hwɛ anim nse sebie bro asante kotoko hene obepene so ama sebie bro ye de hye ono ankasa ne wo fa ase wase bibi e de akire no esan se de hye brante a sebie bro enne yenya no a ye de no e baba be kire yewura na sebie bro wase bibi e de akire no no etweka afi bia ne no ho wo hwɛ sebie bro asante amamre ne amane kwan so a de hye brante a wo bɔ ne ho moden eye ya sebie bro empanifo se de onim totoɔ ene ye de ne gina twono no ano kyese etuo no onim to pa se wo badwansa ekuro no mu sesi a dwumadi a wadi ewo kuro no mu no sebe mpanifo se esewani na nse o ka kire wo hwɛ kuro no mu akwan mfikyire nyinaa na sebie bro ono a ne modemmo ena yagugu so akwasi bro ni bese ko tale yagugu so bibia kama se wo hwɛ ahemfie sebie bro ba bia nananom tena no mo soma sebie bro wo hwɛ se de wasiesie hɔ no ma efe ankasa owie no ma no wie se wo hwɛ ba bia kuro no nyinaa yebodwa ya potokasem no ye frɛ no community center ono a ne nsa no adwuma emabunu ya sebie bro waboa ye kuro no mu de ye kase ye ka ade be kyen asasa ye
ɛno nti sɛ bebro yɛde hye branche a ɛnɛ yɛnya ne yɛde ne ba no wonim tuoto ankasa ɛno nti ɛne yɛde ne gyina twenno ano sɛ bebro ɔmra na ɔmɛsɔ yɛ nananom to no ɔsi bibi nkyerɛ sɛ bebro asante kɔtɔkɔhene na sɛ bebro ɔntoa ne nnwuma pa a sɛ be wonya ma yɛ koraa no ɔyɛ so nti ne deɛ atadwe sɛ yɛwura ɛpene so ɛma ne sɛ bibi kyerɛ ne a na yɛatedɛ atedɛ yi ateda yie yɛnim sɛ nkonya bebree ɛwɔ nkonya tuntum ɛdan mu hɔ nanso engineer Leslie ɛkɔtena Ethiopia sɛ da sɛ ɔsɛ bu nso ɔtɔ so mmienu ɔkɔtena n'akonnwa so ɔtena n'akonnwa so na yɛ mo dɛ sɛ watena Ethiopia sɛ da sɛ ɔsɛ bu nso ɔtɔ so mmienu akonnwa so ana oh na yie de yie pa esan sɛ be de asantema yɛhwehwɛ ne sɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛna sɛ bebro na ahema wɔsɛ wɔfa saa pɛpɛɛpɛ so ɛna ɔyɛ dɛ ne wɔfaayɛ ɛna sɛ bebro ɔde nya adehye branteɛ ɛma ne tena sɛ bebro akonnwa kɛseɛ ebisa so ɔda mebro enti amammerɛ ne amanneɛ deɛ sɛ wode nya adehye branteɛ na sɛ bebro ɔba ba bɛsi bibi akyerɛ yɛwura akɔtɔkɔhene a na sɛ bebro atadwe yɛate dɛ na yie de yie paa ne yɛn nyinaa yakoma atɔ yɛyɛ ho ati wada ma efrem na adwa na ɔsɛ wada mebro yɛfrɛ me ɔpanyin kwame amankwa yɛda se egu so da ase ebusuafo a ɔpanyin Kwame Amankwa na yɛte ne nka wabɔ yɛ abakɔsɛm ahodoɔ no nti egu so a kyerɛ sɛ yɛwɔ ahase yi egu so a wɔ manhyia egu so a yɛwɔ manhyia kyerɛ sɛ amammerɛ ne amanneɛ na ɛkɔ so amampɔnkɔntonkyi ebu ehia kuma na ɛna saa mmerɛ mu nyinaa de ɔmo animuonyam kɛseɛ nsutafoɔ kwamanfoɔ kyerɛ sɛ nkurotu ahodoɔ atwa mampɔn ho ahyia ɛna ɔmo nyinaa de ɔmo animuonyam kɛseɛ aba abɛtae nana akyi a kyerɛ sɛ biribia ɛbɛkɔ wano ɛwɔ ha sei na ho sɛ Kyeame kita poma bi yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ɛne nana Kyeame abɔ nkɔmmɔ kakra ɛwɔ saa wei ho a yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ne nana Kyeame abɔ nkɔmmɔ kakra ɛwɔ saa amammerɛ ɛne amanneɛ a ɛkita no ne wabɔ yɛn nkyerɛmu nana Kyeame wada ama yɛ mu akɔ abɛbu Yahiriwa apom te sɛ adom yɛfrɛ me nana adwa mpatwɔ na nso nso yɛfrɛ me Nana Jiku nana Kyeku wada ama ɛho sɛ poma kita o wada ama ana ayɛ Kyeame atwa anyi bɔ yɛn nkyerɛmu kakra yi ɛyi bɛn na ɛwɔ poma yi okay yoko okɔre akonya Kyeame enemy wasante achim jansa man ɛna ne Kyeame enemy yɛn ho sɛ dwansa ma ayɛ ne Kyeame kita poma no yɛ tuntum ɛsoro no ayɛ ɛyi kakra ɛdeɛ ɛdɛ ne ba ne saa history bɛn na ɛtɛ akyiri yɛtɛ akyirɛkyirɛ sɛ ɛyɛ wɔhene apoma otu anamɔn a yɛdidi n'anim ɛma obi ehu sɛ ɔmanhene ɛna ɛba no na sɛ ɔman hene dwansa man hene ne poma a ɛwɔ sɛ ɛdi n'akyi baabi bi a ɔbɛkɔ bia saa pɛpɛɛpɛ nana wada ma ɛfɛ na Kyeame poma ne nana mɛda ase bebree nso me da ase abusuafo nti Kyeame poma na ɛno nso yakɔ akɔsua adeɛ ɛwɔ hɔ no ɛno wɔ sɛ dwansa man hene ɛkɔ a ɛno nso ɛtae n'akyi ɛno nso no abusua ɛdɔm no deɛ so nti ɔmo nyinaa fi mampɔn dwansa ɛmu sɛ mampɔn kuro no ɛne nkurotu a ɛtwa ne ho ahyia ɛna kyerɛ sɛ ɔmo nso ɛde ɔmo animuonyam kɛseɛ aba abɛta akyire fɛfɛɛfɛ n'ahemmaa ne nana ahemfofoɔ no nso egu so akyerɛ sɛ ɔmo nso ɛba ɔmo nso gu so a ɔmo ɛba fɛfɛɛfɛ kama ɛwɔ manhyia ahemfie ha sei nti yɛwura ɛbɛtena ase ansa ɔbɛtena ase na afei odi asɛm bi ansa na afei ɛyɛ mampɔn kontonkyi bo ohia kuma nana dase bro sɛ ibu nso ɔtɔ so mmiɛnsa nso abɛsuae ɛde akyerɛ ɛyɛ yɛwura asante kɔtɔkɔ ɛhene yɛwura ɔpemsoɔ yɛwura Osei Tutu ɔtɔ so mmienu na Osei Tutu wabɛsuae ɛde akyerɛ no amammerɛ ne amanneɛ kwan so fɛfɛɛfɛ kama na ɛsɛ biribiara awie emu die biribiara akɔ yie fɛfɛɛfɛ kama nti yɛgu so a yɛwɔ ha sei a biribiara ɛkɔ so kama yɛtwɛn sɛ yɛwura ɛba abɛtena ase nti nananom ahemfofoɔ deɛ mɛtumi aka sɛ ɔmo nyinaa agye adwa ne sa
Abusua yɛtwɛn ɔhene Otumfuo Osei Tutu a wɔtɔ so mmienu. Yɛtwɛn ne mma yɛ ɛyɛ ahemfo amanhene ne kyidɔm ne ahemfo a wɔka ho nyinaa atena ase wɔ wohwɛ baabi a mede camera yi ahwɛ yi wohu sɛ ano hɔ ɛkwan bi da mu yɛfrɛ saa beaeɛ hɔ awukuda hɔ na ɛyɛ yɛ hene Otumfuo Osei Tutu a wɔtɔ so mmienu ahyia a yɛbɛsoɛ in anaasɛ ɛyɛ dasebrɛ a Osei bu nso ɔtɔ so mmiɛnsa ɛbɛsoɛ allegiance to Otumfuo Osei Tutu the king of Ashanti ɛnɛ na saa ɛda no aduru na wohwɛ ɛnɛ yɛ da a ebi mba ewiase ebie mu da ɛfiri sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛnya dasebrɛ Osei bu nso a ɔtɔ so mmiɛnsa bio ɛna ɛnyɛ da a ɛnyɛ ɛna yɛnsan nsoɛ in dasebrɛ Osei bu nso a ɔtɔ so mmiɛnsa bio ɛna ɛnɛ no nso yɛsoɛ ne in nso a yɛnsan nsoɛ ne in bio because ɛnɛ ne da a ɔbɛka ntam de nseɛ de akyerɛ ɛyɛ Otumfuo Osei Tutu a ɔtɔ so mmienu na wasi biribi akyerɛ ɔhene na waka kyerɛ ne sɛ ɔno a ne nana de amani ampɔn nkontonkyi nana ɛbɔ ohia kuma nana no ɔno dasebrɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa sompa a ne nana ne wɔfa dasebrɛ a ɔtɔ so mmienu dasebrɛ Osei bu nso ɔtɔ so mmienu de bɛsom Asanteman no ɛnɛ ɔde saa sompa no nso ɛbɛsom ɛyɛ Asantehene na ɔde asom Sikadwa ne Asanteman na ɔmfa ntasuo anaasɛ nsuo nyina n'anum nkasa mfa nkyerɛ ɔhene sɛ ɔyɛ saa na kyerɛ sɛ ɔto ɛyɛ ɔhene ntam kɛseɛ ɔto ɔhene Otumfuo ntam kɛseɛ ne ɛna yɛbɛte saa da no yɛbɛte saa kasa no afiri ne hɔ na saa kasa no firi ne hɔ ba bio mu a ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛka saa kasa no bio gye sɛ ɛberɛ a ɔrekan ne ho ɛwɔ ne kokoa mu sɛ ɛda da sei ɔsoɛ allegiance to ɛyɛ Otumfuo. Sasambe ɛyɛ manson kwanta hema na sambe na hema edru ɛhase no manson kwanta hema na sambe na hema edru hase no manson kwanta ma hema na Penso my hema na sambe ono so ekono penso my hema na sambe Abusua adehye branteɛ no bi na abɛsene ɛkɔ no ebi nso na ɛreba no ɛyɛ ahemfo ebi ɛna ɛreba no adehye branteɛ ɛna ɛreba no ɔhene ɛna nsuadu bepɔ so hene ɛna abɛsene ɛkɔ no bepɔ so hene na abɛsene
ɛkɔ no bepɔ so hene na abɛsene a ɔkɔ no ahemfo no bi na ano nso ɔmo aba a ɔmo aba abɛduru no ahemfo no bi ɛna aba no abusua na yɛkɔ so akae mu sɛ ha ɛyɛ Monhwɛ TV saa afei na waba a you sure sɛ ɔbɛ subscribe na wa like na wa share live no na wode comment nso aba comment section hɔ ama yɛ woyɛ santeni ama yɛhu kuro a wofiri so ɛwɔ comment section hɔ na wowɔ amanɔne nso na apɛ sɛ wokyerɛ w'abusuafoɔ a ɔmo nso ɛwɔ asanteman mu ha a wobɛtumi aka na yɛbɛkenkan comment no ne akyerɛ ɔmo nyinaa ɛde ama wo fɛfɛɛfɛ na wakɔ so a na wahwɛ fi sɛ yɛwura nkyɛ ɔbɛba aba abɛtena ase na dwumadi a ɛwɔ hɔ sɛ ɛnnɛ yɛbɛpagya afena de akyerɛ Otumfuo Osei Tutu ɔtɔ so mmienu na yɛde ahyɛ ne bɔ sɛ ɔno ɛyɛ Daasebrɛ Osei Bonsu ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔnyi Asanteman ne Otumfuo mma. Right, for yeah, okay. Enche, cry. No more young my enche when I bet you now. The tennis, I'm on point out bay. Because Prempe College, Tionze, Sabre Prempe College, old students, no, so don't know about I bet you. Go Prempe College, old students don't know about I bet you. I say, said there, I'm a okay, yes. Prempe College, old students, maybe, and it's some of the current students. Ọmọ abɛdu sabere a ɔmo bɛtae wɔn a senior akyi na ɛnɛ nsɔyɛ no biribiara ayɛ asomdwe Francis Adenubo as former Asante Mamponghene Basibe Dwani ɔbɛdamfo ɔno ɔyɛ aberanteɛ wɔ sukuu Kumasi high school ɔno nso aba abɛtwerɛ yɛ ɔno anim onyam ne sunsun nyinaa ɛba abɛtae kyerɛ ɛnso so ɛwɔ menhyia kotoko fie ɛnɛ de a yɛwura Yesu adom yɛn kwan ɛnɛ ahoɔden ɛso John mentioned Abraham Passy. I don't know if I should call you Oza, by the way, is it swearing over or it's now about to start, please? I'm from Tepa. Oh, okay, Tepa. I only have a weekend, John. The car, Odebia, Adorma. But in young shots, I feel I'm on Eba. So you can see your mammy tree. Since I'm not minding now, but we are sorry, you rapper. Cafe. Answer, she will not say, and so I know Aqua Tour. Said, I'm already a man. Says, I'm not for him. Okay. Asante Mamponghene nanso aba abɛtu ha sɛ yɛ a yɛmɛ hɔ yɛtwa kakra ɛmfa nkyerɛ amansan na Asante Mamponghene na nso aba abɛtu adeɛ yes na Asante Mamponghene ɔno ne mpanyinfoɔ ɛna saa bere a kasa tia ɔno nso aba abɛtu na nnɛ nso a yɛbɛkɔ so yi ɔna de wɔne wɔnyam osunsun ɛbɛtɛ akyire ɔno ɔde ne ba ɛba na ɛba bɛsi biribi ɛde akyerɛ kɔtɔkɔhene duro bibie ɛwɔ manhyia kɔtɔkɔfie nti mampanyinfoɔ yɛfiri Asante Mamponghene mu ɛna saa bere a mɛkasa yi deɛ wɔn nyinaa aba abɛdu sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amanyɛ nso esi ɛteɛ ne adehyɛ yɛfiri Asante Mamponghene mu ɛna saa bere yi wɔn nyinaa aba abɛdu na ɔba abɛda akyire ama adehyɛ beranteɛ ɛdesɛ kora wɔtwe akyɛ ne kuro ɛma former school so I say yeah all the country na bia so I assume so the enterprise they na you very na you know I was your enterprise na people ya the one that you may know and so our life with you by grace and so
so enti na Asante Mamponghene sabra no kasa de ohima aba abetu ya de ochiacha na matsen kunya ya wonyina e wo hane na Asante Mamponghene aba abetu ya ochiacha atsen kunya wo hina asana fe asase na ya me ya do nche ba eni na enso ahyase na mahene yenu na Israel actually okay that's and amahene yenu na Israel and actually on kese actually ayemampon and afei asante achem twansa so the asante and asante amade and so esi etie to the entoso na ye ko so bia e ka fo ni fa and so amasa Tama. Yes, in terms of sanity, it's a great answer for my Abba Abuju, and Abba Abuju, Asante Mamponghene, Shivante, necessary. Hey, I was here to include, I was here to case here also Abba Abuju life. No, Messia, Nti Asante Mamponghene na aba waba abɛtena ase no. Asante Mamponghene akontonchi nana ɛboa ehini akuma nana ɔno na aba abɛtena ase. Samri na na de nenu nyam kese kese edru ha sei na ise ne hini be so ide akire yewura Asante Mamponghene yewura ofenso nti na wo so hwe ne kese e bibi ani a oba na obehwa ba kwem be papra kwem uni se bibi adeda na kwem ha sana ne hini na ba nti ene de kese aya pa ye bi da Nti ɛyɛ Mamponghene na atena ase no. Mamponghene ne te hɔ no. Ɔno na ɛyɛ the queen mother for the occupants of the silver stool of Ashanti Kingdom. Na ɛte hɔ no. Ahu ni saa no. Ɔbaa nkasa. Ɔbaa Asante aka deɛ. Asante baeɛ amammerɛ ne nyinaa yɛ Ghana. Ɔmoboa ma Ghana amammerɛ kɔ so. Sɛ Ghana amammerɛ bɛkɔ so nti na mmom ɛnyɛ Asante nko a ɛnyɛ ɛyi nko a nti amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɔhema ɛna wohwɛ a baabi a wɔte hɔ no ne nan ase aboa nwoma ɛna ne nan esi so no aboa nwoma ɛna ne nan esi so Asante Mamponghene ɛno no abusua ɛyɛ aberanteɛ yi nso mmɛka ne sa ɔno ne abrafo hene
Asante Mampong, Osha, or Bonanahima who buying, Bonichi the home from Nuhunam Fem. Osha, put a about it, about it, saying Hono. Sekai as granting if any Bishanechi, a Bishan, Yem, Bishan, Bishan, Cocoso, Bishan, Cocoso. I say, Nana, Hima, and Framenti, Uncle, it's in Nana Hima say, Nana Hima, Nana Hima say, ye, and a money, Nadaroma, Nintini over a bit, any over a bit. Enti ai nana him afefe nana him afefe nana him brafo ai we brand new no gina ho na ai brand new brand ai brand new brand ya gina na ho so one home day ai one home day ankasa bon na echi don ho fam no na fam na we na wa ma wona yansi ya na wona pa wani etimi ebo ai sa pepepe ai pepepe ai ti wo hwɛ ɛyɛ tam ne ɔno so ɔno ɛna ɛda so asante hema na ɛda tam ne so asante Mamponghene sorry ɛna ɛda tam ne ɔno so ai ɔno ɛna amammerɛ ne amanneɛ kwan so oyi obi a obedi asante Mamponghene ai nti ɛyɛ dasebrɛ Osei nso ɔtɔ so mmiɛnsa a yɛde ne ba abɛsi adeɛ a wɔbɛsuaeɛ akyerɛ ɛyɛ Asantehene no ɛyɛ Asante Mamponghene ɛyɛ ɔhema yi a muhu sɛ wɔte adwa mu ɔno ɛna ɛyii no ɛde ne bɛkyerɛ ɛyɛ ɔpem so Otumfuo Osei Tutu ɔtɔ so mmienu sɛ ɛyɛ dasebrɛ Osei nso ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔno ɛna aman no nyinaa atu so na wɔpɛ sɛ ɔba na obɛdi ɛyɛ Asante Mampong akunya no ɛde ma wɔn mo nti wɔno amammerɛ ne amanneɛ kwan so wɔno na oyi ɔhema wɔne na ɛyi ɔhene na ɔnyɛ ɔhema bi akɛkɛ wɔnyɛ ɔhema bi akɛkɛ ɔyɛ ɔhema a wɔno na sɛbisɛbi mpɛ biasa sɛ yɛwura mpo tia ne nan akyi a yɛwura tia ne nan akyi a ɔhene a ɔbɛhwɛ so a wɔyɛ Mamponghene ɛyɛ Dasebrɛ Osei nso ɔtɔ so mmiɛnsa a wɔbɛsuaeɛ akyerɛ ɛyɛ Asantehene no sɛ ɔni hɔ a ɛyɛ Asante Mamponghene a wɔno na ɛtena n'akonnwa so akonnwa kɛseɛ so nti saa abere yi no amammerɛ ne amanneɛ kwan so deɛ Asantehene akɔɔ ne nkra akyiri no ɛyɛ Asante Mamponghene ɛna ɔno a wɔyɛ occupant of the silver stool of Ashanti Kingdom no ɔno na wogyina mu de ama ɛyɛ Asante Hema ɔno na ɔde nsapa ɛto nsapa ɛyɛ mu no ɛkyea ɔde nkyea no ɛfiri sɛ ɔno na ɛnnɛ wɔde ne hene ɛbɛkyerɛ yɛwura ɔpemsoɔ yɛwura Asantehene Otumfuo Osei Tutu abɛbio Asantema nyinaa wura ɔno na ɛyɛ the occupant of the golden stool of Ashanti Kingdom ɔno ɛna yɛde ne ɛba abɛkyerɛ no nti amammerɛ ne amanneɛ kwan so deɛ mekaeɛ no mepɔtɔɔ kakra na ɛba yɛaka nkasa mu a ɛyɛ twii akasa mu a silver stool no yɛfrɛ no dwetɛbena dwa dwetɛbena dwa abusuafoɔ wo a wonim nso a wonim edin foforɔ bi nso a yɛde ka ho na wode aba comment section hɔ na yɛakenkan de ama wo saa pɛpɛɛpɛ nti santini a wɔ comment section hɔ bunu ni mfantini nkrani baabi a wofiri biara no comment na yɛnkan ɛmfa ɛma wo ɛfiri sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ Ghanafoɔ ɛnnɛ da yi yɛ adɔ ɛne yɛde bɔ ɔdɔm ɛdɔ ɛne yɛde bɔ ɔdɔm ɛkyerɛ sɛ sɛ afa ne afa ɛnya nkyerɛ sɛ afa ɛmɛfa nkɔ nti deɛ ɛkɔ so no ɛmum sɛ ɛyɛ asante ne akan amammerɛ nanso ɛyɛ ɔdɔ nti ɛyɛ gafoɔ mfantefoɔ bonofoɔ yɛn nyinaa ɛnnɛ yɛde ɔdɔ aba abɛbɔ ɔdɔ mu saa pɛpɛɛpɛ abɛbɔ ɔdɔ mu pɛpɛɛpɛ nti saa pɛpɛɛpɛ abusuafoɔ mepagya me ti a na ɔhwɛ ɛyɛ ahema ahoɔfɛfoɔ aba ahoɔfɛfoɔ kɔkɔɔ a kɔkɔɔ tuntum a tuntum ɔmo
ɛna ɔmo ahyia no ɔmo bɛkyia ɔmo hema Asante Mamponghene mo ba bɛkyia no sɛnea ɛbɛyɛ a ɔno nso bɛma wɔn aba ɔhema fɛɛfɛ ɛno no saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛrekɔ so saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛrekɔ so nti na mekɔ so akae mo sɛ afei na wabɛto video no a afei na waba aba abɛto so a ɛyɛ Asante Mamponghene dasebrɛ ɔsɛe bu nso ɔtɔ so mmiɛnsa ɛnɛ ɛna ɔpledge ɛnɛ na ɔresoɛ ɛde akyerɛ ɛyɛ Asantehene ɛnɛ ɛna ɔresoɛ ɛde akyerɛ Asantehene nti ɛnɛ ɛyɛ historic day a ebi nsi ɛwɔ wiase nyinaa biem ebi nsi biem da ɛfiri sɛ ɛnɛ ɛna yɛbɛwɔ dasebrɛ ɔsɛe bu nso ɔtɔ so mmiɛnsa ebi mma wiase biem ɛna nsɛm a ɔbɛka de akyerɛ yɛwura no nso yɛbɛkɔ nkrataa mu nso akɔ tape so ɛfiri sɛ ɛyɛ bɔhyɛ a wɔde hyɛ ɛnyɛ yɛwura nko ara na mmom wɔde ɛhyɛ ɛyɛ asanteman bɔ na ɔde ahyɛ sikadwabɔ sɛ ɛyɛ ɔno dasebrɛ ɔsɛe bu nso ɔtɔ so mmiɛnsa ɔmfa nsuo nyina n'anum nkasa nkyerɛ yɛwura na sompa ne nananom ɛyɛ ntonkyi nana ɛboɔhene akuma nana ɛde bɛsom asanteman ɛyɛ sompa a ne wɔfa dasebrɛ ɔsɛe bu nso ɔtɔ so mmienu ɛde bɛsom asanteman no ɔno nso ɛde saa ɔsom na ɛɛtoa so ɔno nso de saa som na ɛɛtoa so na sɛ mɔfrɛ no anɔpo awie wɔ anwummerɛ o dasebrɛ se wɔ no ɔbɛba ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛdan n'akyi ama yɛwura da ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛdan n'akyi ama yɛwura da sɛ yɛwura frɛ no na wama a yɛwura frɛ no na wama a ɔto ne ntam kɛseɛ ɛnɛ na saa da no ɛnɛ na saa nsɛm no ɛbɛkɔ yɛwura anim wɔkuta afena akɔfena wɔ ne nsam na wɔasuae de akyerɛ yɛwura ɛwɔ tumi mu saa pɛpɛɛpɛ ɛwɔ tumi mu saa pɛpɛɛpɛ nti ɛyɛ yɛfrɛ ne sɛn ahene nana na ɛma ɛyɛ ahemfo no bi ɛfa nsesaa no ɔmo si mumumu ɛwɔ ɔmo anim ahemfo no bi ɔmo ahene nananom ɔmo som pa a ɔmo de som ɔmo man ebi nie hyɛ na wɔsɛ ɔhene ma ne boro so nti ɛyɛ ɔhene a muhu ne ha yi ɛyɛ dwansa asante akyem dwansa hene asante akyem dwansa hene ɔhene a ɔba ɛnɛ ɔmenka abakɔsɛm nkyerɛ wo na menni kɔnkɔnsa kakra nkyerɛ wo ɛyɛ ɔhene fɛfɛɛ a muhu ne ha yi ɔno ɛna ɛnɛ ɔne dasebrɛ ɔsɛe bu nso ɔtɔ so mmiɛnsa ɛbɛsuae de akyerɛ yɛwura ɔpem so ɛnɛ deɛ nsɛm ɛbɛsi ɛwɔ asanteman amammerɛ mu hyɛ ɔhene fɛɛfɛɛ a ɔda yɛ screen ani a ɔhene a ɔba wɔbɛsuae de akyerɛ ɛyɛ ɔpem so yɛwura ɛyɛ asante akyem dwaso ɛhene ɛna waba no nti wɔnom ɛna ɔne dasebrɛ bɛsuae dasebrɛ ba a ɛbɛmaki sure sɛ wobɛhu dasebrɛ nso anim na ɔno nso kyea a ɔpɛ sɛ ɔde kyea mo no ɔno nso de abɛkyea yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ afei na waba monhwɛ tv ɛhwɛ yɛ a mema watena ase mema wakɔ aba nso na mekyerɛ sɛ ɛyɛ dwasehene ɛnɛ dwasehene a wɔte hɔ yi ɛnɛ ɔbɛsoɛ allegiance to Otumfuo Osei Tutu a ɔtɔ so mmienu ɔno ɛna nti monhyɛ ne nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛka a na moahu sɛ deɛ di kan ka yɛ no ara na yɛdi so a yɛyɛ no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahene yɛ no momfa bi ɛmfrɛ bi firi sɛ wohyɛ ɔhene yi a ɔne dasebrɛ ɔsɛe bu nso yi a ɔtɔ so mmiɛnsa ɔmo sɛ paa ɔmo sɛ nananom atena akonnwa a wɔn nso so nyinaa ɛwɔ dwansa mantamu ɛna wɔn nso so aba bɛpie mu ɛwɔ ha a sɛbi yɛwura korɔbea Asante kɔtɔkɔhene yɛwura Otumfuo Osei Tutu baabi Osei nyame kɛse nɛ watena se asanteman deɛ na de sɛ yɛwura
amamene amane kwa so sabi se yura etinasia na amanyene anasa ohimpon bi eba bisai a sabi wono a esai di nanim anasa wono a di fokuofuo ene nananom amamre ne amane kwa so nananom a musai di nanim nyina so eba ebeta na chi ebi ne Mamponghene na Mamponghene ene yewura kwabia Asante Kotokohene wasre ana abusua no asre afiri Kotokohene se wo adesrede Kotokohene ema kwan ma won de hye emesi bibi ntire no nti ena sebe abusua ene amanhene no nyina so aba bepie mu ewa ha yehwa nananom atenkonya nso so awonwo Asante mantam nyina aba bepie mu ewo fikesie mu hanom a enya asem ketwa yehwa etwowura enam se wo ye Kotokohene jase hene nti bafo anantahene bafo fosu twitwi akwa wo ye krobia Asante Kotokohene ne prempon wo ye jase hene wo ye jase ewo jase fokuo ena wo ewo jase fokuo ena wo ewo Kotokohene ho nti sebi yewura eniema nkwa ena ohwe odi hu dwuma ema Kotokohene na Asantema nyina jase hene na sama hene sabi yewura sama hene eso de eniema egu akwan mu sabi ya amamre ne amane a ekoso wa ha no so ebekoso fefefe abusuana igusua ebomo kaye se mampon na Mamponghene wele na tankonya ene amanhene enum nyina so abon kontine ababepie mu ewo menhia ha no a enye asemketwa na yehwe na Mamponghene ene abusua pani ene sabi abusua adehye a wonwo mampon maimu a na de se ne won eba besre yewura na yewura makwan a na Mamponghene a wo ba ebesi bibi akire krobia Asante Kotokohene ewo amamre ne amane konso macho if you no it's in the road. Stacy onya hoho kra Stacy e wa ha oba fefe ye mwakwa bebu nti eye amamre ne amane konso Stacy aba bepie mu ewo ha ye bekọ ne nchen so na ebusa ne se ono so eye sabi ade ase wo ye hye ananse sabi wota na ahima chi ene wo de ne ba ye se obetabi suachi na ye hwe sabi mrantie anihye a wo so ewo mampon adehye no mu a sabi won nyina bo won kuntu kuni mu a enye asempetu akra a enne won nyina aba bepie mu ewo kwabia Asante Kotokohene na kache a Kotokohene mantamu ena enne won nyina adehye no aba bepie mu ewo ha a enye asempetu na mampon atankonya mampanifo a wososo ewo Asante mamu anasa Asante mantamu ha no na won nyina enne obon kontina ba bepie mu ewo Kotokohene ahemfie ha a anananu ahema no mampanifo won abo kuntu kunimu a sabi yewura a wonya ne ba bi ko da sebre retuo piesie a sabi na Mamponghene a wonya ne ba bi ko ye wo fra no ntoma a ene Mamponghene a wo ba won so adesede se
mampɔman no nyinaa ɛba bɛsrɛ yɛwura kɔbea asante kɔtɔkɔhene sɛ wɔn de hyɛ a wayi no no ɔbɛma no abɛsi biribi akyerɛ no ɛwɔ manhyia ahemfie ha na ɛnnɛ yɛhwɛ a sɛbi titiriw ne anintini ɛna aba bɛpie mu ɛwɔ hanom a ɛnyɛ asɛm ketewa. Anti abusuafoɔ ayi nana mampɔnhene atena nkonnwa ɛna yɛduru wɔn so ɛwɔ aha no. Nti abusua yɛgu so a de ɛma mo anaasɛ yɛde kasafoni no kyerɛ mu yɛde kyerɛ ewiase amane ewiase afane nyinaa sɛ amama ne amane kwan so ɛnnɛ manhyia ayɛ butubutubutu ɛnam sɛ dasebrɛ a sɛbi ɔno nso so a wɔreba ɛba bɛsi biribi akyerɛ korɔbea asante kɔtɔkɔhene a ɛnnɛ ɔmaame di n'anim ɔmaame di n'anim n'agya kuma di fie di n'anim sɛ ɔmmra na ɔmmra mɛsrɛ nsuayɛ anaasɛ korɔbea asante kɔtɔkɔhene yɛwura bɛma kwan sɛ sɛbi ɔhene a wɔreba ɛbɛ bɛsɛ biribi akyerɛ no nti yɛhyɛ abusuapanyin ne abusua a sɛbi adehyeɛ a wɔn nso wɔ mampɔn fie mu anaasɛ adehyeɛ a wɔwɔ mampɔn nyinaa abɔ wɔn nkuntunkuni mu a sɛbi nkuntunkuni edi ahim na edi adenkyekye wɔ manhyia abɔnten so a na ɛnyɛ asɛm ketewa na seesei a yɛgu so de nkaebɔ no ɛrebrɛ mo sɛ sɛbi ɛnam sɛ n'amampɔnhene ɛyɛ akonnwa kɛseɛ wɔ asanteman mu nti no korɔbea asante kɔtɔkɔhene n'ano ada ɛna wɔtena ase esiesie fiasɛm sɛbɛyɛ a mampɔn akonnwa no efie ɛbɛdwo a na wɔtumi asi akonnwa no nti yɛwura korɔbea asante kɔtɔkɔhene ɔhempɔn kɛseɛ a wɔwɔ ghana ha no mo asomdwe wura ofuntumpa katakyie na daworo ma ɔma asomdwe aba asanteman mu nti no ɛnɛ ɛna wɔhyɛ sɛ adehyeɛ a wɔwɔ mampɔn nyinaa wɔn nyinaa mu twi na dehyebrante a wɔyi no no wɔmfa no mmra na wɔmmɛsi biribi nkyerɛ no.
The history of everything. You are saying okay, young fan free. Quando so any silver stool. that one I so anytime there were fights, before the people were asking, they always tell that people were coming. That is what was but that's how to the history of the I would have to go back to tell. Okay. Yababa will be na no about the chicken. But you yesterday man said when you keep watching a Doom TV, a Doom here, and one Asantehene Doom TV is on online keep watching, subscribe to the YouTube. Thank you. You'll be there going as Hey.
afeina nana mama kwan ne osi bibi kire asanteman mu no aba be asanteman ewusi nana ele ba no brebre achawe na de ne ba na oye nim dini a wasi am ma aboni din ho ban medical ka se mampon akonwa de ye ka asante abakosam a wi mampon firi mu enyi se asanteman nyina etia ne na yachi a wode na ji eja mampon na tiki tedwaso na yeru Asantehene etisike dwaso ono so na ya Asantehene nyina wisi ahene yeru nyankwada bre animunko etiene eyense na hona ene kosam kase ene yeru Asantehene yeru abeko Hello. This is come on. Come for the door. I don't quality. Sorry. Also, I'm posting in the shop, so I have to.
abrante, yes, Mr. Brante, or Tipoy, Bessie Bibi, and the actually you are Asante and what to honor a dasher was able to Tosumiansa, Asante Mamponghene, our shy, our swear, and allegiance, and the second in command. Our Asantehene the Asantehene, yes, Asantehene Otumfuo Osei Tutu, Okintin Kantan Fencham. Akumakoko kwa wadikigirim na abremkwabo brim wonna ya Asantehene nyira na nimni na chiwo biadi na mmom se fasa Asantehene etia ne na achi ana Asantehene bia okọ bramanya ene na da sebre de ke it was second in command Asante Mamponghene sikadwa so ena da sebre so etiti Makasa Asante Mamponghene Oya Asante Mamponghene what's in a say today I what's in a sana your friend what's in say it's one train say I'm running a money Bekasa yemfa da sepre wo se gonso to so me esa emra na omra misi bibi emfa enchire no if you say emra da sepre wo se gonso to so me no ko ni krechi na yekoja abusuafo na yekoja abusuafo no afi da sepre se gonso a wodi kan ekoi ana no asa ba bi obe ya ba bi o enti yehwa da sepre se gonso a ko ni nsuma kire na nsenya wono ana asa ba bi o Ena owaha ntina hainti amara amani akwaso saa pepepe ena nina no ani wosadia babio amamre kwanso saa na Asante Mamponghene Nasi yencha na himasi yencha abene na himasi yencha onso be pa himasi yencha aha muko kakra Chinala, who are here it's a hono. It's a Asante your mind, Mamponghene your mind, what's anyway? I that's why what's warranty. Push it for them. I can't form a remono. I can't form a remono. For him and he be set will be enemy. It's a year, Nana, I can come out to one and a year. The Shebrante out in China where the Sibyl was able to so me and Sano, or no, na was so me chair, or then also a bet ya a year Asante media. Inti Umawuhini and Ebana or Bana or the Sapa about the two and Sapaya, Axiana, Eba,